ba kwa abra ho abrabo mani pension se tum de bi wa wiase mu a wo ne ma bebre ba akopɛ na kro na apese uja man ko ne sombo ti yene se uja ya mana kwa otutu wani ko se wo kampempem nyina bo manduru sa ba akono a ya ne muja dene nanso ɛno so na utimi gye mu a afeni ane yi nkuma ni nyina be ya akese ye de so wakoma hwe ye de hwese wo edene na obetimi agina nti eba ne sa no wanka ntimpe na wo ya akodi wo wu wo ya koye wo bone na wo ya ama wo tamfo anyaw ade ba ko am de hye mabra bon kunan ewo wiase ne se nipa ba akopɛ na ofiri mabra bom no adwuma ba akopɛ na efiri mabra bom no boss ba akobi ofiri mabra bom no osofo ba akobi a ofiri mabra bom no me paacho okwa ade na be mena hu se me yi obi se obehumi na me nteteye ene be kire ne se okwa ene se la me wa awurade bi osombo kyen no se nyame na gina amame nti eba ne sa no program ya adwe no watime bu afam na wokɔ ewo mpempi obi wa adwuma bim se de yesi tete no no atimu se won hye da nyamfonso bia da bia wokɔ adufa ne ho obɔ wakora ekire obi asemase nti wozi afra ne panyinanim da bia ni pe di ne ho tro da bia ni pe ka ne wonsem ono atim sa de a yetwi nanim wo ho no wonye nanso yetwi nanim wo ho ba ne nsusu ye nyina ne se ogya adwuma no nsusu am se wonya adwuma wo wiase biem sa ne yehunehuna no ya ma adwuma na ye kese ya chen na brabo ne sunsum ti aye de se ofiri sa adwuma no ntimi nko ba bia biem ene watim ne ye tete no sa de ne iku no fast ye friends so magini pe kura na ne ye ma hwe onim se ye gotwi nanim biem but bibia anka nchense won sinkete no wonya adwuma na wonko no be kwa hye bibi foforo ene oto no wu da krope obeda asole no na yem hyehye akuno pressure na abeda na brabo na da bi agi ni pain ye de ma no enso ke bia nko sinkete ga se ade ba ko pe de ma me ma ne nko da awurade be bie kwan foforo anko betu ana mo ama na boa no ebeba ne sei ene atesa ne man ketenkete ati sei yate ase me no mo na hye ase o ye ne abuilding na aduru ba bia adu ntimi nkom obi medi etomre bia na wo so obi tu obi wontu wawie ne ebegu anim ase bebu anim tia ja hokɔ ne kopɛ bebi di wo baabi ne obi so mra medidi wo mfifire nim saa na awurade ye wiase eye wiase wuntimi no oje saa de we da oba ba ko bia wo firi be ma brabom be ma ba ko bia ofiri oba brabom no ene oba na ye tantanta tru nsanwe unam area ho na obi abuza saa de na sister no wa tan se ya ne aye kan se boy no boy ne o ye ne de but nanka me man so dozo mo ya pimo ene wo wiase timi wo falumba ne mo se me ma ba akopɛ emma me sisimi ana emekume emma mpempem ntwa adwaadwo nkosie me je tomre bia ma ba ko nte ne ho ase se ampa oka ho bidie ba wa film ne zu entosini eboa mo abrabo ne timi pem ko nanim utimi kokɔ akwa no na to aduane mo adi nti wo sere kora na no wo problem on ya sanyo no a ne ho nete no say de on ntobi say nku a enti ususo ama usuro da bia bo ye problem usire ye problem usu hunu sa wo twe ho ama asumdua ba because o free say sikani ni free na brabo mu a emsa brabo be ende ho a jade sikani di no nye good to do more de ne ye ontimi kura no wo pagya because papa we free na brabo ma onya nipa biem ofa ba ko bi obeda abusuan nim achire oso nkasa no yi kwase ama because on na hwe obi awa abusuanim edisa ode yakoba se oso begigi wanimu a ofiri wabrabo ma eno ano no etende ya me ahe ofiri wabrabo ma eno ano no odi ase endi ya abrabo ne yebo ofozuo etumre bia maade ba akopɛ bi ntwam ne nya asumdue fama okra etumre bia jemu ma ne nko wose wono ne betima yeri nya gya na ma ne nye na ade yakɔ na hwade mutimi ko hia brabom adwumam uboza afa aye ba akofo ne se ono na ma ade na ekoro enti no asa ofiri ho a ebesei ofiri ho a enye ye biem jano ne utimi ye na yere ho ye ne ye eho na nipa bi de be kai wo no na nipa bi de be hunu wo ye ne ye that's it and for agent na sanko kan no sa o brasa chinchina da wonya make in mind no ne abaye bia no be sesa na dwene etu de wo de ye unim ye no hweso ye na ngofo a wo mu gidie nya o mu do oni ho a wo de ye koro no a wo mu nim no a omo no bekọ wan hunu sa de we wo abrabo man ngofo be intimidate you life mu sa wani gi asole pe no aka ne ho obi timi fa made said wo see good woni fie ndi wan tu asan bag mi kom fie no wato na kadwam wan tu asan bag mi go fie no wato na kadwam wan tu dakuru jano mo nkoni ba bia ko jano yes abetuma ma osika nyina bedi ni wo na wo akura brabo bia ni wo akura bi so tipanyini bi nchen enam so ye made ndi said wo see motriti no won so susu said fie ofura kura se aduane ni wo ti wo kwa na tie ha no wan wi obehye woni ye asa mo ofa mowu etisa ni pa ba akopani jane ho fira brabo ni mu ko kwa kura na se biem
bia kokoo na wo kodo na freezer eye adwumaden no wo koto abeba ko wo kokoo na gold jase kwa wachi kwa fa gold na ko bobra na jaso da so to papa yi di wani ofia na yiri buade ofifia na uza na yiri tritu za na ndwe nkwaso ntra me no kasa obi ye made osugu ni yam za but wo ko wosuro jane wo ko ubenya asumdie eye abrabo jane wo ko ofosu etwafa baabia etwafa baabia ye ka twa nipa bia wo die ne se emma ba ko pa ne matwe wo mfiri mpempem ho na wuwu a na asa wo nkwa ni da so ho di ba ko pa na etete wa brabo no ba ko pa na ma wo ntwetwede wa brabo mu no ba ko pa na ase niwa a wonya yie no ba ko pa ase niwa wo survive no me pa cho jane wo hwese wo nkwa etwom na bi wa brabo mo timi wa tade a wo pepa. In fact, program bia ba opesa Saturday na wim, a special day bia Saturday na ya na ofiri God de kwanko fo boje wo so. Ba cho mbuza Saturday ne tetia, e da boba wo nkwa na. Nti to mire bia fede upia boje wo so de ne ni won so no program adwene sa no yi na firi wodada e wo wakoma mu. Se be ya betima move wako wanim. Uskanina to cast baby do bo particular one bia ukotale ho kra be pa usum no panyi da no benya accident be mo na ye be turn scraps no eji untu ka afufuro bia mu ana je tom na bia de ba akopɛ na ehyem no afiri se ejeje wo emo asumdie etete no mane nko obi afo ba wo ne te da bia no yem hyehye no ba ne ho ofe pie no so mpene no ana obepie kwa bonte atamo no pe no be ba tade ozo mpe no ano be hye na be me nko ahye dem no wotete na so ode we odi go sam na obi ifre na na ma me nko tini nko na be me edi nte na ye hwie nsu ogu no so na ye twane jonso sila no odi nte edi wo hunu se nya o class no be ma pressure na mo nko ni obetie wasem afre na akua wazo mo no mpa chotena se ye aduane mam sesi me baba be duru ahomache be medidi wasimi wura mate mpa cho be didi mam wai obekwa akodu ajo sa se mi ni no de tawo agu ko mpa chew me wa na mam ye to bu na di kakra mame wo mu be ba sangofo no wo da bia mkase be ma wanwale kura wunhia adofo eye wiase edi abrabo na ye bo no na ma ba ko pa bi metuntwa wana mu mebraw ma ne meku ntre si se oye bibia ma na nya ofe enya ne fo wo de akoto de brand surprise se de obenya bibia ka fa ho obi so de nuru se enso ojeje ho e kire se nya wo de agya na ma ne nko brano ni abaye bia nya ne fe wotuma me na gya akohoma pa onye hwimfiri ne nche sila obu anim dia teteo yidi fra brabo ni mu nko na be kwa konya ne ono de obo akohoma na wo sa akrokro oba wante sa de ya se ade pa ma wo nche da iti bone ba ko ne ba vozo ya wo ne tiko na papa ndi akiri ebe ba bone na si papa ne kwan da bia me kan su ogu kap na ye ma ye de fufuro gu menye yi unless ye hwe afirim ansa na nsupa na wo pe na begum wo pe nsu onyina nom e na akọ na ebi ni wo e na obi asa nkuremu nsu di ama e ba tro da so kura ogu kap ni mu no se me di nsu abrogu wo mkura ba ye ntimi mfa ngusu ma ne nye yi e be hwe agu unless wo beto nkuremu di na agu na ba ba genia abrogu dem no tima bo ama wakoma so ato ade abamu ndi no ye nhye ne nso sa na wi ase ne moaye okay Ofoso unse osuani no na one enwan bebre no do mo ko adidi na baako eyiraye obi beka se di enti na wogya bebebe ni ho na okope baako no asema na wodi aba na nye so easy sa ano odin na so aye AFUTUASEM ntino de bia wo kasa na obi koto sa mananim eno ntini wo tufoa na ko wie se sa nipa na amna na wo kotom no ne wajai because obi ntia se sa de na no ma doso na ba kwa yira na wugya bebe na wo ba ne nsuo ana obi abefa bebebe no so kwa no so nka obe yeden batan si sa nti owo die nti a emman nam so a okope ba ko no e kira kwan nenso eduru mebi ho no mo a se wo anhwe yi a na wo de ade ba ko pe behwere wo no ma bebre ampa emu oya obi ti ba bi beka se mo de munim ni amoka se wo ye kan pa se wo dofo bi pa se wo girlfriend na wo yiri bi a wo do no na sebe obonsam bi di na taba be bom wa sesa ne no ma e ko pa ne cho ba bi o so ntie da ben na wo be konyo oba foforo agron no ton confirm ni ade ansa no wate wase ade anipa no ne te no de wo ye one kwa be na wo be fa so obenya sa anipa ne sa enye so easy nenso ni nyina achi no ye kase ema de ba ko pe ema life nsesa voso me ka se mle bi atwam oba bi na me ne twempre jame ena me fa na picture nka me ko no so ba ka se maka kiro e kai pa e won kransa na oh
kwaku me anya adwuma wo me anya adwuma ma me nkwa na denti na wo sere kwaku man enti na kosem kase pa na me ka cho into fosu sa nipa no denti na ma me ye sa no because na wo ma dream say sa nipa wo free makwa makoyi ade bia wo ne hu bia me hu na me pe no wo de komede na manya foforo se na sebe enkwase adwen na me adwen ti dru ba bi me free nipa te biam madafo ba akujo wo se kwaku wasesa because me kodja ba bi na se me rensa ensa na sisa ta na kwakulumba ne nyom ba ko mo bi mfa nko e mabre enwum isi am se mamba ko nka ho de sa nka me ye free nipa te biam but ye rese sa time no me free nipa te biam a enka ede na atomi enkwase asem me kanfo ya mo bi se ampa oba no wasesa ne no makọ ya ade na ekuta no afiri wunsa emom ya oba pa wo dono na mpa ade achinya wansore ya edubeku panifo se ayina ede ko nso de bo a na edu me bia asai ni mo hwe gudi ankanya hwewo na ansa na obenya sha akukuduro no ede ayesa no enye so yizi eno na ye tufo ofoso me koya kodu ba bi se afedie ba bia me nam no oho na sa boy girl na girlfriend wode ne boyfriend wode ne fa sata me nam fom abrante su kuta 5 series BMW no mo kosia no maka mo ase no ma twom anya reje kame yakọ kame ye free party biam esa boys wo wura ba bi utwa thousand so du mebu twa na otima de de mani pa bebre ntimi nyanza no onum za otimi ye ode ofoso so wa ni adura chima menka mazamana so eti de pese ye kan nyina ne se eduma bia mia na mtrase emo bi ntufu eduma bia wankasa trase wo box trase na me kuranta na eduma bi me hwa sabe ye namfufuo bia o ma fi ni party bia me busa se ne nti ya wo hwa hwem hwe wo kan ne picture no ede na eza otama obi na betufu eduma bia mi ankasa me trase na mu se no ade na me trama ni pa ba akope oba ba akope ede makọ nsiedo amwa timi am trase na me sese me ofosu aboa mane eti entrawo ma sebe ade ba akope bi emfa mfiri wiase makase emu oyade akwadwo na wutu na mpa obi akwaja aka nko akwa yerufisu nyankopon nim sese bi kwa okoduru wono ma ka obi kwa koshutu wakun anaka akwa kobo na na yete na obi wo se oba agya no aburochire tie ba no ato no na tie na yam no wa hawa busua wa hawa ma odom ba wiase ye kanfo ama se ade bi efiri wunsa no yade ye ntimi nyina fidie su ntwanto se enya ya nenso sinkete na yusu box se enya hwe nyankopon na dema kramofo mo se ala ya kawo nyame na dema nyame so na edai efa na ade enti ya besre enoma bi wo hono a eba wakwam na efiri wakwam mu kwa mesrew emane hause wo betra mama wo so na ewo mu no odi areho ama na kan orede no da bi sinkete na ko wani na fampa ebo na megidi ye se afutusem a ye tu ne hai se wutia ene nye no obi de ene sandro obi hyede mo fosu oba agya na wokọ obi hyede ma be ma agya na wokọ wo teso wo fadro se wo koku no mesraw ti afutusem enkoku ho because wunnim ade kyemu nsem ade wo wani mu se wunnim a enka wonye saa because na me ofosu edu me bia obeso na kapraba ni ho na nso nto ankosi anumre no na odumfo bi apie sa na nipa bra boti enti de ebese no se ade bia nipa ahye wo so amana ye wo ya sebe wo sai ana wo koka wanu adoni pa wo kyewo yensa de nsa yam emma no mu abam pem ko wanim na nyankopon ona esese nipa hyebre ofosu me daase okay de aka yanim no na edoso de atwam ni de ewo se yema no etwam ekofi se wiase wo hwe no ofoso be ma se bibi enfiri ho aya na bibi mehye ho saa so na se bibi enwu a bibi nso so nya dai ense mfifiri ewo na nemu ewiase ya na yenti yankasa ye ho ase ana se yenti nyankopon wase anya sanka de nyankopon be hyehye de ama ye nyina no se de waka se onipa ewo adwen a wodwen na so nyankopon gina sie ne be gina no enke ebe pene so de ama nyankopon wo aginasie bi obesi de afa ye ho nanso to da bia ya na ye di ya wo ne ma bi hu nti no eya na ya de ba akopa bi ahwe ye no obehu se ye de ya dwen ene ye nipadua ye sunsum nyina asa akodi sa de kro na ahwe ye no na de wo ye nim na wo sa ye pem kọ ye nim na etimi ema ye nsaka no na ye lose focus anase ye lose concentration e wo sa de no e wo abra entimi mu ayen
enipa wu a na wawu ubesu ama woni so aye san krema krampa san nipa kro no onsa ama na chibiem se awade owe no da bia meka se yenso a empena twa ya wakom so many years no awade na mpese bia nke kokoduro enya ntentamu a eno nkyere se bema baako no ni tadua na no ko na kyese no ano ede wunya try that this da ya bi so mona samoa na bisa kwaku kensiri ofalumba ne hwe ofori so kura so bedi ma dance what am I say se unko obi afo mu da so unko afo na ede ya kese anasa no ba ye fe senka wa wura nya abotre akonzongwa nka be hu sa betepa na se die wopa tz papa o ha benya bieti enti na me ka kire me di si na metwa ne tia o boyfriend bi a wabre ne ho saa wo ba oba bi a be ma wabre ne ho saa wo de ne free kwaye mu ena bi a wo de na bakrom ene be ma bi a ba begene de afri hu saa ya brabo ti ase afa masa na bi a na ye bo asia ma o we me dofo papa bi ebia na menene na mo aye twempena no bia nyankopon de me kwhye ne nsa se bi kro me ba be hye bia omuna samwa na waye me dofo se bia okunu nyankopon timi ma onu obi nante se be ya nipa no di betimi alidi no na se betimi adi ne nkan na kwa kwhye ne kunu dofo nsa saa so de ma no so tie ubetimi anya brema bi ubebo no ka be bre ne ho sala show ubehu so oba fro bia de na anya wo de ntia ade ya wo de anu bo nsa ya wo de anya wo de amesraw mempre ho de nyakopon pe ene ya no ye ma yenti ablabo ase na yempre de ya eba yenso no yempre so fo so be ma so kenka choba Job anase he obunwuma na eti ba ko no be ma bit na ase according to Bible se no ye be ma no odi mu no wotene nanso yenhwe wo hwe Job 1 no verse 13 no ekokosi 22 na wo kan sempi dakope Job ma melema ehwere ne mama ahwe no e de enagapade nyina ahwe no ma ne yire tofo mpo a wo da na chi no kura mpo kasa de ho kebe ya dumi onyankopon na de besinsi nanso Job essence wan lose focus no hu said there be de asie ni nyina no enye nyankopon na bia openisa bia nsɔhwɛ bi na eba me so na nsɔhwɛ nso ama enkunimdi na according to Bible no for so bema watch say abra sa obema ye friend Job no ne ho ne nyina ahwere no na kyɛ sɛ osungu nyankopon so bɔ mpa ye gira ne na so de aboso bɔ ne yam na wosinkete na wampa ne nyankopon no according to Bible wo se wonyade wo hwere ne nyina mo ho ne yire na no ye no onyoba ne ho ofe ya kyese ono che no onyama mama mema japade ayo de ben mention it onyane nyina bi ma ne ye mo ho nti e ka cha wo se de atwam no ma ne ntwam de atwam no ayete se wotutu netie na bia enetie bia na sa de che bia sa beta be so e ba ne sa kanetie no eni so wo de tutu ye ne nkase na wo yi friends sa ne nyina no kaguam ne fa na tie so na forget it na hwe de wo anim no na blabo sometimes no akwakoye se drama na sa akwakoye se twene ye bo anim ana se ye bo akire na sa anya ya sa da ne da side no ne ya sa bo ebie ho ene ade papa bi won tin me gina so aka kire obi ase ba bia blabo ndi wakwa akodru bia e wa ade bia wa hwere ho bia no empa ba ma wani ensi nyankopɔ so na mu wani nsi adekode ba bi pɔte apɛsa wo kɔso na nyankopɔ betimi aboa ama de wo hwehwɛ ne korampo na na sɛ de wo hwere ye no wasa bɔ ho prempre pi e de ama wo ntofo so be ma medema no si de hia ne so ade wani besi nyankopɔ so na wo de wani nso so asi ba bi apɛsa wo kɔ no so na wo lose focus and na concentration sɛ ba ne sa de a bibia ne wo betimi aya consider de ama ma me fama no nsi ameda ase